na ti bɛsɛ na wɔn sisi a ɛna dɛm biribi afɔ na afɔ ayi ɛsɛ na ti sɛ na Rabbi Yekese or Yekese Abba, I said, aha, a Kumasi, a children's home. Yamis of Yamas, Yemri. The two media already with Kumasi, and then say, Frano, or a Kumasi, a children's home. It's a motion, not a Ochifu, Yamis of or look in tea, and I walk. You ever go to the it's more than catching the one shit, but you follow by a day. Biamo money I can tell you small for you. Follow ye, say you who's our way. Yeah, of course. I'm going to say, I'm going to mention if it was that and I'm happy I'm playing your senior engineering. yeah, they never smoke for your baby pee and never back. It's Biamo money. So I shall see. the church of the
Yes, so yeah, suma your friend after the day I'm sure send the film you can DJ program. Say Elijah no onwara and our be. If you are not yourself and papa, it's your better your hukra. Send the bear say every hammer of family tower. And as a deciding a lady more hat, the winning the other. Send a young devil Bible new. Send your miss ma so don't be bas as is for liberty view. Now, who buy a little bad as a little one said, Yami and Asuma. It's your day out there, you may be making as I say to you. Nipa edit to who say Yami and Asuma. The Bobia, Abraham, Moses, Elijah, Ezekiel, but yes, I don't know say Jesus Christ. Ọmọ nyinaa yẹ sẹ nyame na asoma wo. Ẹnu akyire ni yẹ sábẹ tí sẹ nyame asoma obi baayẹ a na ne din ne kọmhyẹni Muhammad nyame nhyira n'asomdwe nka no. Amen. Ọno so ba asase ne so ma adasaba gye to mu sɛ ɔmo nyinaa nyame na asoma wo. Ɔmo baayɛ no so ɔmo baa wɔ nipa tibie mu. Na ɛnna ebi ekyire yi wiase a yɛwɔ mu sesi a amani adɔɔso. Nipa esu ɛfrɛ nyame sanka nyame ɛmpɛ plan foforɔ bi so na ɔmfa mbɛsesa yɛ hyɛbrɛ ɛmma yɛ no nyame asante yɛ mpaebɔ ama wasan ma wo foforɔ aba wɔ nipa tibie mu na dwumadie no ama yɛn nyinaa yɛnya mfiase sɛ ɛyɛ apa nyame ɛna asoma no ɛti sɛ wo sɛ dɔm no nyinaa yɛ deɛ didi atumi sɛ Elijah no onwara na wabeyi a na de yɛka ne sɛ deɛ nyame ɛtie yɛn mpaebɔ a ɔde n'adom nipa adasamba wɔ asase so no n'akyi na yɛdi aba na ɛnyɛ obi a wasane wɔ soro a wabɛdi asase so kɛkɛ na mmom waba wɔ nipa tibie mu ɔyɛ deɛ nipa yɛ wɔte nipa ase na ɔma nipa ho atɔ wɔ nyame nkye kwan saa papa yi a meka n'asɛm yi wɔ nipa anim no ɔyɛ honam te sɛ yɛn nanso ɔyɛ tumi na ne din n'afɔ ɛyɛ tumi sɛ yesu baayɛ no sɛ yɛbɔ yesu din na tumi wɔ mu kɔmhyɛni mohammed nyame hyira n'asomdwe ka no yɛ no sɛ yɛbɔ din na tumi wɔ mu saa na din wei a mebɛbɔ tumi wɔ mu na din naa ne ɔkɔnkɔnni nyame somafo yaw nyame asoma wo na dan na nyame so wɔ mmɛyɛ ɔse ɔmbɛdane nnipa nyinaa ne ɛwo nyame no akyire kwan papa ne aso ne yie enti ɔkyerɛ nyame akwan na nyame akwan no ɛne ɔsom a ɔde aba a ɛmu nkyerɛkyerɛ bɛma wate nyame ne nhyehyɛ ase ɔse
sum na ɔde aba na emu nkyerɛkyerɛ ɛbɛma wɔte nyame n'ahemman no ase na afei wote ase sɛ nipa no wanya anidaso bi sɛ daakye wobɛnya ahotɔ wɔ ha na wanya ahotɔ nso ɛwɔ wo akyi na ɔse wei sɛ wo nsa bɛka a ɛsɛ ɔne di nhyia a ɔnye wo haw ɛmfiri wo so ansa ɔnye wo amanneɛ firi wo so sɛ yareɛ ɛna ɛtete wo a ɛsɛ ɔyi wo firi mu na ɔyi wo firi yareɛ mu a na afei wanya ahotɔ agya so nyame eti ɛsɛ sɛ ɔyɛ nyame somafo nti ɔne wo di nhyia a ɔde hyia ɔde ma wo sɛ bɛgye nko bɛgye nkyene bɛgye ɔyɛ ɔne hyia ɔde ma wo na mmom ne nsa na ɔde bɛto wo so nyame n'asomafo no na ɔbɛyɛ adwuma efisii yesu bɛyɛ bebree na bɛyɛ nti ɛho wɔ ha na ɔyɛ nyame ne sumani ɔbɛkyerɛ nyame ne kyerɛ akwan ɛwɔ ne sum a ɔde aba ɛfɛ no asomdwee ntonto so ɛbi na asa na ɔbɛso nyame ma wɔsom ade no ɛsɛ ɔhaw bi a ɛwɔ so no ɛmfiri hɔ ɔbɛyɛ dɛ yɛ ɔhaw no ɔde ne nsa ɛna ɛbɛto wo so sɛ wofrɛ no mpo na wompɛn na nika saa ɛtumi yi ɔhaw no a ɔwɔ mu ɛna wɔbɛbie wɔ Kumasi Kurogye mu ɔbɛdi dwumadie kɛseɛ ɛwɔ Kumasi Kurogye mu ɔde nsa sɛnea wokaeɛ deɛ wɔ children's home mmɔframma wɔ ha nti ɛsɛ ɔba na ɔbɛyi ɔdɔ adi ɛkyerɛ mmɔfra yi sɛ mpo ebi wɔ mu a ɔyare na mpanimfoɔ mma ho kwan sɛ ɔmfa ne nsa nto ne so a ne ho bɛtɔ no wei nyinaa ɛbɛsi pi a ɛsɛ ɔgye di sɛ nyame ɔyɛ baako pɛ na ɔno nyame somafo a nyame ɛna asoma muhu yɛ ha ɔtaeɛ a yɛde baeɛ ɛni ɛda Management, staff, and children of Kumasi Children's Home, Emma Papa. Yes, we are in the home, and yet, if we are in some of the ground, more appreciating. Now, I can't remember we look something now, how your mind now will have said. But I'm really just open you up. Also, for sending you to the hand. There's some of fra, more appreciating. If you are one more fra, one more man, a yari, mentally ill mother children. You are orphans, more proud to meet 9 years old. You are more proud of missing children. You are more proud of abandoned children. Being at the hospital now said, our children. Now, more proud to go oh, you are more proud of police force, social welfare, and some over here. It is a few of one not to watch them in the Shamila, the air children's over, and only a Yakisa, who buy into it. I just a police force, left back social welfare and Canada. Over my own social workers for her. You are caregivers, our hand my family. This guy of 3 units, I am more proud for granted only my. Now, what does it say? Caregivers within mortality, there were never few and a man about. Now, also, I am a client, they almost say, almost go school, yeah, almost how we did, almost about the young, almost break, and now, almost every digital area, almost go out, can you use some of it? Almost I have to do almost for your own, when you are never your own way. Now, over the supper. No one work for that African for the following day. And this is a handling that what day? Except family system. Child is here, they create admission to administration and media. They do put in an except family system because there were mother for some of 24 hours. And there were caregivers in some of the open organization. It's over the over back now, over now, it's your permanent mother.
nso ɛho akɛseɛ naa nso efi ambrambra nnwomafo ɛne nsɔre na wɔn mo na ɛwɔ ɛyɛ bi ma aban koa na nipa wɔ adesu ano ɛnsoa eti nipa tuntun bɛ nso ɛsɛ ɛbi ti na papa mo yɛ ɛyɛ aban tie a yɛsɛ no ananso aduosi ani 1965 basically give support and education to vulnerable children who don't have available data for them. I am sure of proud what I would show. Not I would tell them what would be Obia or Beshaw. And the message is very so. A crash and fire any another of the smartphone exit or the TV. It's in Accra, I have a message. Yeah, ẹ̀kọ́ sọ̀rọ̀ kan sẹ ẹ̀nẹ́ in fact àpòsò àhọ̀pọ̀àpọ̀ ẹ̀ẹ́díje sẹ ọ̀sùnmọ́pọ̀ báà ìtayà báà Kumasi no otu si Kumasi children ẹ̀kyẹ́ sẹ àpá nyàmé n'asoma no nyàmé ẹ̀kasa ọba na ọba nso ọbẹ̀hwẹ̀ ẹ̀kọ́ na ọ̀nà nso ẹ̀nàm sẹ bìbíà n'akọ̀kọ̀ ndí ama no ọ̀nà nso ẹ̀dí ló eti sẹ ẹ̀fẹ̀ nìkyìnàmọ̀fra n'akasa náà mu ẹni yẹn fẹ́ nípa àmà àkọ́kọ́ ní nyinaa náà mu yẹbi kan di àfúnà kẹsíẹ ẹ̀ma sẹ mata Kumasi children so bẹ̀rẹ̀ sẹ mo ba àwòsàn ọ̀gá ẹ̀yìn sẹ wọ ẹ̀sẹ̀ ẹ̀kyi ẹ̀hyẹ́ bí ẹ̀wọ̀ mi n'akọ̀kọ̀ nso ẹ̀dí bẹ́ẹ̀ ma ọ̀nso ẹ̀dí bẹ́ẹ̀ ma ẹ̀dá wá sí. Nyame soma fira sɛ sɛnɛ nyame asoma no no weesu ɛka ne dwumadie no ho eti bere a ɔfrɛ yɛ kofi kotɔ a ɛyɛ baabi a osiaeɛ no ɔba ne nyinaa na wɔhyehyɛ no mu sɛ ɔba a bɛba children school na wabɛhwɛ mmɔfra no na afei so wabɔ mpanyinfo a wɔhwɛ mmɔfra no so no aba so nyame bɛma ɔmo ahoɔden na ɔmo bɛtumi yɛ dwumadie a ɔmo ɛyi ɛhwehwɛ mmɔfra no.
na ɔman no ɛfa ne ntoma pa ɛmfra na yɛnya asomdwee ne ahotɔ ɛwɔ ɔman no mu. Wei ɛyɛ Nyame asɛm a ɔde ama yɛn. Ɛna ɔde afotuo ɛmaa yɛn mmɔfra no se ɔnim sɛ mpanimfoɔ ɛde afotuo bebree ɛna ɛma wɔn. Nanso ɔmo ɛntie saa afotuo a mpanimfoɔ de ma ɔmo no na ɔmo ntena sɛ mmɔfra papa. Na ɔmo ne Ghana ɛda akyi, ɔmo ne wiase ɛda akyi. Wei yɛ nsɛm a ɔkɔkɔ ne Nyame somafo a ɔde maa yɛn.
Matthew chapter 5, verse 3. Especially and yes, I can do it. The good and the good to move on. See your dream of the at the camera and the old man, the admission and name. You take the way. Now, who won't influence you? Influence you. What they are feeling. What they are feeling. What they are putting on the bottom of now. Also, they have to say, ọmọ ní ẹgbẹ́ fẹ́ tó ọ̀pọ̀ so ọmọ náà fún ìdí ẹ̀ńtí ọ̀pọ̀ ọmọ náà nínú ìyá ẹ̀ńẹ́dì ọ̀pọ̀ so bẹ̀ẹ̀bí bẹ̀rẹ̀ amọ̀dúnmọ̀ náà dé sí ẹ̀mí àkókò ọmọ ní ní ìṣìyà òbí bẹ̀rẹ̀ àná ìṣẹ́wọ́ sàá kyẹ̀ ní ìlú àkókò yẹn náà kọ́mà sọ àdìẹ mọ́ ó ṣe bí i àkókò àtàkùn sí ìlú ọ̀sà àkókò ọmọ àṣà àwọ̀kyẹ̀ ní ìlú ẹ̀ṣẹ̀ ẹ̀yà àkókò ọmọ wọn yẹ fún tọ́dà ó ń ṣiṣẹ́ wọ̀ ẹ̀dí fẹ́ mu ó ń ṣiṣẹ́ wọ̀ fún ibẹ̀ mu ọdún àkókò káṣí abraham sẹ́ yóò bẹ́ ṣiṣẹ́ ọ̀nà abraham àkókò bẹ́ ṣiṣẹ́ náà di ọdún ní abraham àkókò bẹ́ ṣiṣẹ́ so bí bíọ́lá abraham ló bẹ́ ṣiṣẹ́ ẹ̀kún abraham lọ́sọ̀ àkókò ọ̀nà nínú ẹ̀ka nínú ìṣiṣẹ́ àkókò ọ̀ka ẹ̀wọ̀n àbẹ́yẹ sílẹ̀ ọ̀ka ọ̀bá àdọ́kà àbẹ́yẹ àkókò ọ̀ka ẹ̀wọ̀n àbẹ́yẹ sílẹ̀ ọ̀ka ọ̀bá ogun àbẹ́yẹ yẹ̀wò fìyà lásán ní ọ̀bá àkókò onímọ̀ ẹ̀mí kan lọ́ba àsọ̀rọ̀ ní àṣìṣe èmi sílẹ̀ àṣẹ àkókò bẹ́ ṣiṣẹ́ àkókò onímọ̀ ìṣiṣẹ́ àbẹ́yẹ ọba ìṣiṣẹ́
bi ayɛ wɔ aba agya ɔbɛyɛ ɔbɛbɔ ɔbrɔda wode no Dwumadina dɛ mɛdɛ mu da akyerɛ ɔma yi nti yɛha nko ne gugu da wɔkɔ regional cabinet bi ayɛ ɔno nkɔ na ha na yɛde gyina aba eyi na ɔma yɛbɔ bi ɔma ne mu nso pii wɔn ho atɔ hɔ ɔsan hwɛ owu ɔrekɔrɔ wɔ Ghana ha da yɛdaba da ahokyere ɔde nkɔde wɔ ha ɔde na ɛde bɛtɛ de akɔkɔ no so wɔ Ghana ha nam a kasa ayɛ dɛ kɛde nkurɔfo wɔ ha mu na afei bi ahyɛ hɔ mmea nkɔkɔ bɛkyerɛ pɛ deɛ nkɔrɔ kɛkɛ mo wie de nnipa pii ɛwɔ nyankopɔn no asɛ pɛ a wɔde ba so deɛ ma wokɔ wɔ ɛduru a asom no ɛkɔ so sɛ obi ɔntumi nante wɔmma no nsu wɔmma no bia ɛno no ɛba dam no nyame no asɔp no wɔ se na Ghana ha wɔyi bi amu ho asɛm bi da mekana na asɔfo ka akyia no wɔyɛ wɔyi nyame asɔfo a wɔbɛnyina dam no wɔbɛyɛ wɔsɛ nyimfa yɛrɛ a wɔbɛ biribiara nka ho ɔyɛ kasa na nsa na mekana dɛmɛ nyimpa yi ira bro da kasa na mɛrɛka nsa te na ɔrɔ yi no mo ji pro wote yesu ko je adanto yi ɔbɔ nsa na ɔde bɛ wiase baara kɔnfo ɔde bɛ wiase nyame asɔfo ya ho mo yɛ na ayɛ eyi mpo se yi muzi wɔ Ghana ha na nkyɛn koko ɔpɛrɛs ma kɔyɛ dɔkɔ ɔsɛ ho biribiara nka ho asɔfo bɛ wiase ha dɛm na wɔbɛyɛ ɛno a wotumi kasa yɛ ɛfa fon so ɛma obi nya ɔgyeɛ ɛno so na ɛbaa ne sɛ abɛkasa ɔde wiase baabiara mframa koko a ɔndu yɛrɛ agye ne mmɔdene ɛmu dwuma bi mma asase dira abɛ yesu baa no ɔka te so deɛ pɛyɛ dɛ kɔ na wɔba ne ho bɔte no wɔba ne ho bɔte ɔkɔ na ne ho atɔ ɔno ɔyɛ n'adwuma na ɔyɛ na ɔntra Israel border na ɛmɛ de wɔn ama mu dɛm kasa baabi a wiase baabi a mu kasa ɔno hɔ ana mehu wɔn kyerɛkyerɛ no so sɛ ɛyɛ soronko ɔmmɔ ekutia wunidi atɛm ɛdeɛ na ɛma wɔn ne yɛ no da soronko fa asɔfofo a aka no ɔwɔ dabi nyame na asɔfo no da mo kɛnyɛ mo dɛm na wɔtena bi mbɛ asase deda ɛmɛ sɛ wɔadɛ kɔsɛn Muhammad nyame na nhyira so kam ɔba akɔnta no ba abɛ ne yɛ nyame so bi mbɛ asase nti ndɛ bi ayerɛ hɔ koraa dɛm na asɔfo ya wɔbɛyɛ abura na wɔbɔ esu no yɛn nim no sanka esu bɔ deɛ de nipa ne wura nsu ɔwɔ deɛ ne nyɛ saa de teɛ ɛno so nkyerɛ mu ne sɛ nkwan hyɛ da hɔ dɛ John the Baptist nsu bɔ esu Yesu na suafo no wɔde nsu bɔ esu na John na ɔde nsu bɔ esu ɔde esu bɔ bɛdi ase na ɔka dɛ makyire no bi wɔ ba ɛbɛnyi mpa no ba ɔno ɔbɔ esu osu bɔ ntum ɛna makyire kyerɛ ɛda ma ɔhɔ ɛna bi na aso okay yɛhwɛ yɛ platforms yɛde videos ne toto so a questions amanfo bisa ne sɛ abɛrɛ na papa ɛbɛba yɛ hɔ other regions no so next expectation no ɛbɛwɔ he deda meka wɔ akra yɛkɔ akra nkɛ abɔkɔ akra yɛnhyɛ de yɛn abɔ hɔ dama mɛka yɛbɛkɔ regions ne nyinaa yɛbɛkɔ bo na tamale nyinaa abɔ hɔ nti sɛ obi pɛ sɛ ɔbɛsum asum yi bi a ti sɛ ɔbɛɛ kumfi ansa anaasɛ yɛwɔ branches ɛwɔ areas okay dan bi kita branches of 100 mana esi yaya afaso esedu wɔ mehu sɛ amanfo bebree ɛtɔ message a sɛ deɛ ɔmo nni Ghana but ɔmo nyaa ɔbɛtie o ɔmo bɛsonsom no bi ɛkwan bɛyɛ so na yɛbɛfa is there any platform bi ɔmo betumi ayi so ɛde ahwɛ o
etie wo nsɛm pa a wokyɛ Ana. Any platform as a social media platform we say there be a number on your show Zoom and your more young church. Saa nso na wokɔ YouTube a Agyenkwa TV wɔ hɔ, Odibia TV wɔ hɔ, Kambom TV wɔ hɔ, Aka Multimedia wɔ hɔ. Social media handles deɛ wokɔ bebree so na onye abɔ Nyame somafo yɛ ɔpɛ wobɛhu ne handles bebree wɔ hɔ firi sɛ esuma na bebree na ɛwɔ handles de ma na wɔn hyɛ ne teachings. Na sɛ wopɛ sɛ wojoin ne Zoom no nso deɛ a wofrɛ ɔno ankasa ne number na mebɛbobɔ yi a mmerepɛ mu no ɔmo abɛ connect you sɛ Zoom time no so ɔmo bɛma wo link no wajoin. And the numbers here 0277 126308 0277 126308 and now so our friend over 0543 466 275 0543 466 275 and now so our friend over 0547 629 692 297 0547 692 297 numbers here numbers our friend ya miss my for our Sunday never so na ya share Zoom link na ma na wetin am ready so what okay papa ɛdeɛ ndɛ kwa so a adeɛ baako so a mehu wɔ ho ne sɛ wobrɛ wo ho ase ɛno so ahintwa sɛm no mfiri yankopɔn no ka so the most wobrɛ wo ase wiase na maka na so ɛyi na wɔ hɔ na so wɔnyɛ bebree so ho hwee papa obi so wɔ ho a ɔyare ɔha bi da no so akwantuo sikasɛm ɛdeɛ na wobɛtumi ayɛ boa saa nipa a ɔhwɛ wo nti da sɛyi nsɛm bɛn ɔsi ka yɛ nkɔfo wɔ ha wo toɔ no na afei wie akyerɛ hɔ me ankɔkɔ no makyerɛ ɛhwɛ adze ɛkɔde to nsɛm a ɔsi kɔkɔ ebɔ nkɔfo anyi na afei wie yɛ nkɔfo a wogu fiase no ɛwɔ fiase ma wogu fiase no na dɛka yi ma wabrabɔ asɛ ma yɛbɛgu hɔ no wɔn nyinaa wɔ nsɛm akyerɛ yi nso a wɔafo ya yɛdi ama atwɔ de akokɔ no yɛfrɛ sɛ akokɔ no bɔ so na asase no yɛ baako fɛ yɛdi twa toɔ no mpakyɛ no kwakora adɔyɛ a wabɛyɛ yi ɛyɛ fɛ paa obisi anka wonya ayi anka wo ne wo church members nko ana bɛyɛ enjoy ɛno so no deɛ na ɛka wo nti a wobɛyɛ saa adɔyɛ ma mɔborɔfo ɛsɛm aka dɛ ohia ɔkɛdwuma a meyɛ Amen. Wasi. Me bacha. Pese. F school. Me bacha me ba me no ba kasa wa. Me ba troni this year. Mr. Seth. Abi, ono bi nenam.
My phone. The mother so much. Farmer, I want to know. Talegbe life ogbeni.